na ye dwada se ye wie ni say a Sɛdeɛ ye kano nie saying it right and ye de Jagiri Boaz he one owura AC Ohene womo atrase womo ye krado ya ye de Sɛdeɛ ye kano eni ye de brewo Ezi, maje. Yeah, me there. I want to hold there. Papa. Akwa banso. Yeah. Atebu for. Atebu. Na me catch Aisha Ibrahim say uncle the crew na why the papa. Na to za fi bia edi na. Na si je oni me hwa ayi adwabọ kese na se. Me hu bribi and I say bribi me kai me hu bribi kai me. Okay. Ade na ye chia fi nifa ekobinku. So say Western Europe ni bi anasa America ni bi China ni bi ba anya odi be free benkum akonifa o hwe ho say papa me madwene mu no sani ansa no etie no ensa nifa no ne yem no ene di sei enti se uchia free sei na o do sa to nsa yem a na akwaye titi ana meboa me gidi se bribisa esanse ye mufa kese ya ye ensanifa right handed yes orthodox no yes ye mbribia ye di free nifa ye nifa fo no ye do e free ye nifa so na dia ba benkum so o hwe arab fo a won so mo ye nifa sa eti arab fo ntwere no omtwere free nifa so eno dia ba benkum Western Europe fo no omtwere free benkum no mde akonifa na omde atete ya na ebare no ne enti a yechia ya adwenkyere ne chanze sa adwumadie ye nkomodie enti no obi kura akire obi wo adwenfoforo be otimi de ba ayem se we ayem se ne enti a yechia efri nifa eba ne se akamfo anase Southern Ghanaians for majority eye nifa ado ye do free nifa na de aba ye de ensa nifa ne didie tafrache yesisi ye ho ewo adware ne ade a ewo baby so a ne de ensa benkum ye chia nso a ye chia efri nifa Jagiri Boaz we nifa na benkum nifa ono me na me ya benkum mako fumso bia nso ne ho fumso bia ne Jagiri bia moko mpacho CJ ebiye etimi mada se ni nyina pepe obiza na osi obiri bia boko Africa kra osi na ma mbiri ehye me ho ana ene wa na osi bia boko enti ebiye ene dani esu Jagiri akura me pese ye hwe ye to adan says ye to abesi ye to form English na because you have thrown it down se ohwe ibofo ni ade wrestling no a obi okonkonu ni ade na so he threw him down sa anso na abeno o de soso no etu ase na atu atofom ye to atofom ye ntu utu banche utu bayire utu amankene mo ye to abe ye ntu abe sanye kanu no okay ye to abe ye ntu abe okay ba ko so eta echirima adwen pa metaka abakwasem eniye mu no o kan say abakwasem da bi o ye abakosem asem na aba eko etwem enya abakwasem ampa enya nko a mimu animtia eya metade se bi no kan say abakwasem enya abakwasem abakosem asem bi a aba eko abetwem abakosem history abakosem his story in the time past ngwango etrebia na English ne akan so be ho abakosem okay nchia na wo ka ho asem di ntina akanfo ye chia free nifa ekobem ya say America crown ni tiemu an say ye nifa fo okay ye mbribia adose ye do free nifa na da babenku enchia sa ye didi e de ensa nifa ne ntino ahoden no egina onifa so nti ode preko your friend is say ye bobonkuku ye bo free wo di free bia wa ho den wo na ade akọ bia wa ho den eni so to da wo de ade ma obi even ye high crowd wo de ade ma obi benkuma komia ka ensa obugo bia ni na ne bo afu metra taxi mu na me abrante me adwuma ko fodua na me tu aka me de ma taxi driver me de mensa benkum oguma ni mase o se me wura fa nsani fa mama me wate me se me pa cho me nya sa bio
Amamre. Okay. Adeɛ baako so a meta adwen ho mente asense nyansa ne nimdeɛ sunsunie bɛ na ɛda saa nneɛma mi. Sunsunie da ntempa o. Nimdeɛ no knowledge. Sɛ wo pre information akenkan obi nimdeɛ a wakukyira gu ngoma so computer so ne adeɛ na wo pre usua nimdeɛ fapem adesua. Wo kyere information wo kyere apɔ agu trim. Me de kwatron so hwɛ me yema paase na manya adwuma kɛse ayɛ. Nyansa kwan a yɛfa so de nimdeɛ yɛ adwuma. Nyansa nhumu. Nyansa sɛ otimi bɔ etrimo papa. Eti nimdeɛ na wapɛ na anaso obi apɛ na yepa ama wanya information bebree otrim. Ne mo kwan bɛ na bɛfa so de saa nimdeɛ no edi dwuma na edi dwuma papa. Botaye si woni so ode aye adwuma na azamba kwa woni se sije ya TV. Nyansa na nyani ba bebree na wo. Nimdeɛ de yɛ nyina akozugu na yɛtwa ne ama yɛ ngoma. Enti ewiase kakra me mahu. Ɔmampanin biara wadanso wiase. Firi Ohene Solomon mbrɛ so bɛpem saa bere. Ɛfa Ronald Reagan so United States. No nyansani. No obi onim nyansa pa. Wo nyansa na onim deɛ kora no so na wotimi de nimdeɛ amanfo o ministers ne ade enim deɛ adwuma because o judgment ye papa ne mo kokoba se unni nyansa unni nimdeɛ ya na akwachiri pa. Okay, akura na adesoa ene adosie so wo sua ade na so wo so ade. Oh no se esifom o pagya ade asutri so a o soa o di frutri so anase wabati esifom a o soe. Okay, soa se o soe se o kwasoro no ye soa se o di esifom a o so soe ensonsone I want to man. Okay, Me da say na Kofi assignment ha ba bia no ba ha adwen. Ya de Ugada ibeto aso Sɛdeɛ kano ni adwoada ukwada ni fiada etia mu ni ya man for response ni obi biara phone number na eto so ntem number ni 0533 020 111 0533 020 111 amonfa Zije da mu nyina